Adjoa. The credit of man can edition. So kata se shani prayer shakume munti. Wabek no pankoswa mandishi ananti. Na numbe yi masutire. Semen freu na min tufo. Sansa waya de ama wonu mani aso ti wonu ma hira wo dada. Obusom pani ba won chen. Ba won chen. Na obeso wo hwe. Impression. Ai mai. Hey. Dade. Ni mai ma dosa. Ni ma wo wa ne ya homa wo. Eh. Dade. Na sai. Ana ma da o. Dear friend, Nanaima. Hey! Esumena Suzana. Afidi you can't go. Who went to school say? Why you may not Adjoa with Johnny? You sure? He drew Sabby so. Sabby, I am. It is a me, Marqua. Which rabbi said diabetes. Wow, who's boss? Chana. Yeah, that's my big boss. Adjoa na mdisha mwansa. Emra mantu monka. Akuzi sei. Huh? You nigga, Anhwere. Yes. Eti muntu sumo midi okwese nkruma. Amansensu sumo midi. Se sami subaye beye. Chiamio. Yeah, for more. Maneto mehima. Ebusu apeni. Jase hin. Ni continue. Semi tomi safrema ayeboko. Nana madum. Yiye hima ede achekomafo. Ya kanese. Mestro hima. Sobe buwame. Yebukuri sediyese fata. No wayena sediyese hima. Mintina mtomi safrema bani bieli. Naima kontre jase husia. Say therefore say no. Therefore say hima wadama. Wala bidi akunyedie. Wasa umwa elohia. Wadama. Wadama. Bibi aka on maka. Afata atoma yi. Ochiame. Naima. Siema ni ntomi mpanyimfo. Ene therefore say. Asam na waka no. Atoma sumafa edi abomi kotodwem. Na meboa edi nokre ama ekuro no etumpon menyi ne ma da biara da ni sai eyare anopo awiemo ba bia wo sa meye ekuro yi ho adwuma biara me de ose be yoyo Pia na wo tre pia na tre therefore say na you say no and do kan pepe and one obedi so wo yi nim film no fa bi nsu nsem obagboa na koi etumpon na okunya so abanyam say na you say Yo, and the mechanic say. therefore me tiwa That as mommy. Na chene say, die here, die se, die fata so se me ye. De boama ne himano, itimu no. Sumeka ye, sa pepe di ama. na ma say therefore say no bagboa amwa hin wonyi ne so adimu Na me dana se so. odwasi o me da see bro therefore odasi o
ɛno akyi no obi officer wa brɛ obetumi asɔ kɔ kwanda wotumi sɔ kɔ naima kontre jase abusia say therefore say no therefore o hena so wa bra so na kɔ ono obi ani ase Chame, abusia ubetia se di obese no se ye busia panyin me se ohema nyansani tinatwa so onyansore hema ntima bobew so sore a yesu ye be sore bi se die ohema sore ya Chame, kontre betia me na tuna no ma tena nkonnwa se pani bu bebi bele sabotre ensi di esi a ohempo ye mumu se ohempo ye mumu basa ebe dey ana panyin so bu bebi se sa tempo se sinisi bia ya so esi twetwe ana ohene so tie futuo no na obi takrabu a wodi tire ohene bia so tie futuo no ana odi entuma ati akokobini etire bedwom obi an kankyere no na ma buase Chame therefore ane ntumi mpanyimfoɔ sɛ yɛ partner se ne yɛ tena se a sɛbisɛbi kɔseɛ bɛ na yɛ bubu ne yɛn tete so kɔseɛ bɛ na yɛ bubu ne yɛn tete so na nipa wo nyini a na wosu no wɔ ban ɛsesa why say therefore say no therefore say ba yimfia Sabby manka Sabby o kan papa besem si kan no na se fata to so ba kutuma mkon to kwa wonsi say therefore say no say mo ba abusia yate odi yatem yate Chame just manara so ti say so ba fra hifia so be di yatem dia na samba mo fra ye onu kwa kana sam onu kwa kana sam why o fra bia onu kwa kana sam just say no just say so nim na so mo fra hifia na say Sabby unfa ni die unfa buoma mo dia ene on kwa kwa say men fra bia therefore say just say no mana sonte ne sɛ nsandɔm ne da so wom sɛ wɔboro si ha mehenkɔ afɔ me na ɔbɛka sɛ jase Naima merɛ kora ko na mete wi Why a fe? so why ye fe Ama me yam ahyem ya da obi awu. obi enwu ye na Naima asɛm a kyese mate no ɛyɛ me nwanwo tira me sɛ me ra wo no Naima de na de Me ame dade. wa wo dade Naima dade sopa o sopa dade sopa o wo se na nada ko nie na nada ko ye wo kura mu nyina wo na ahye lukutupa na meka kyerɛ wo so yo hema kohwini ashawoni ala shia gawe tu ni ba wo sɔre ya na wo di mema be sɛ wo dem wo na asie so wo kunu ɛso so sɛ wo di mema pefre nie we kona we ba me ka kyerɛ wo dadeɛ wo se wo ti we nye de hie ni ɛya afa ya wo bonini on te sɛ wo ankrofo ma na wado o ma ye wo ma ensam Naima enya sam ketewa wo se mema de se wo du o mo pefre nie mema isi wo mo ba no mo kwa nie we pie na we yaba wo du wo dan aye tutu dan na wo bu achawo wom we pie kopɛ na we su di so mema na salai enya sam ketewa o wo se mema bebrebe na wo kra wo wenti me anwo me na meka kyerɛ wo mema ne droso to wenti me anwo Naima ensam rekwa de me si me wi afibi etu we ya me kai de bi ba me mesaka enya sam ketewa o ena mi bisa sedie pa na Anahema edi aye dadie Maggie, nana ti asɛm a wo ka kyerɛ me. Wo pagya wani kyerɛ di ampo. Ɛyɛ nokware turodo na wo ka kyerɛ me. Naima dadie o dadie ye minua ye nyina ye nua wo so ye minua adenti na asɛm a ɛnyɛ nokware de beto dadie so nana me kantam anya ye ka me kantam sesi a me kantam ma tomra me sɛso me ka kyerɛ turodo esi die ni ho wanka menka dadie sopa o papa nsɛm no kro kan me wi afifi bi hwɛ na sam ketewa o
but do Jumankasa. Also, him a premeni. Na ye probi di na diadia. Premeni ba te se wo. Ene yakofa do be diadia. Wo so wonam kura mu. Ene a truck kese na wo gidie. Share. Odadie. Wodadie. Bonne ben ena media ye wo. Wodadie. Bonne ben. She mama ka bibi ntiro. Akonwe ya meti suoi. Man koto mansro. Ni paso bedi hima. Miswa wo musa na mu nyina obo frem ohima, wo hwese bi free sroba no. Nyame na ene nananum nim se me yo hima man koto man ko wia. Aden. Aha, ahenie no wo na wo kwasra ma me. Me se fata. Mia na me nananom de matena konwa so. Man kwasre, man koto. Eni ye de medi ade. Afa de asam. Ana me tena konwa isuoi. Oda de. Masesa mra bia wontimi ni so. Wo ba ye dan no wate ase. Wo na wo de medin. Ne me honsam. Abo wa no so twade. Na ade nam kuro yi mu. Na wo to me. Wo de ma shita wiase. Ade krom ha nyina. Adan awura. Ade ba asam. Ade ba asam. Na me. Ai wo. Aya wo. Na wo di dis. Adan bibi a wodin. Wada de bibi a wodin. Adan yankasa Maggie o. Ani anka ni wasam. Yase wo odade na de menam. Sa nana daako eniema wode nani abode ho safo hene e wo kuro yi mu. Ani nyamra sama wo die no. Wo se me wo hema Sabby. Me ena me se ni kutupa. Me se ni kutupa. Awura. Me be ye kuro yie. Anase me de bone ena toshiti kuro yi mu. Wo be ye. Wayo. Wada de se nya mi nua na ene wo a. Ka mafra wo mpanyimfo anim. Emfa mi ni agro. Wada de me de anya kura o. Me de anya kura. Akonwa yinti ena ya ma ye. Me ka tiraw. Me si akonwa yinti ena da bia na ma ye. Na me de anya. Me ka me ho a me no mi anu kro ye nsinem. Na me sraw. Ka bibia waye. Waye miemia wani. Metra miemia wani. Waye. Kotokra na su na wusu no. Menshaha. What say? Papa na beso tete me no tem na. Ada hwan na tete me na hwan. Ade na da mienu ntam obi befa. Eye wusu. Eye wusu. What say? Eye wusu. Mesro. Adan. Na be kan was why dey. Waka me se niema won chichemu. Adan ni amo magidin. Adan ni amo ani wadin. Na wo odade wo eni ebo wudin. Me de fo asamo ma me so. Ante sa me shawati ngoma akyerɛ wo. Sa wo de me di agro kro yi mu. Me shawati ngoma de akyerɛ wo. What? Hey. Se de bizi no zitira na. Wonne metesan. Wonne metesan. Awura. Wonne metesan. Na wo de me di abo wa no so twade na anam na wo to me na wo kyerɛkyerɛmu akyerɛ nkrɔfo ade asemwa. Akonwa ne nya wo di o. Ese fata. Na mete so eseme na fata me ene ede mesi so man ko sre man ko to awuraba sori ko awura ada na mitimi fie no ana betena ha jaminem wo sa be so me na ye mebu me nam wo tamfo kese me tamfo kese de mi di be bo wono so twade wo didi a nana hema Sabby wo koda o hema Sabby wo dware a wo hema Sabby mi din na ade akekere wo ho na wo koba abodu kufufu afira ntoma fufu abese miamia wani yesi wo betim di atome sorry kwa awura me se sorry free fia akokọ to anyankopon na kwekon asem me se to anyankopon na kwekon asem kire no nyame me do busu bibia mu na ta bachi wo do me
me tamfo kese wo do me Sabby hima sorry ko wada de me mpene to mpene no a me se sorry ko to awadwuma so maamo enti ko to awadwuma so na dani dura nya ni papa bi odrome Wahima Crawford Jaminam no be na jire me ho e no drum me wotutu ne nan e ma me hu manimu a na ka wei me de obom toma no e no odade se wu na wukura sekan na ade wo meti e bra kwa wo betimi aya amana bitimi sad ana bitimi sad what me seko efia hawo ana mi ntu na betena ha wona nam nkonwa ne yo mo de o ma na de metena so awura nyo na aka ma ye de metena so konfie ko suba boni kura wo ko tsi ameti na mebu ofu ani nsade akura ka wo hema a wote akonwam wo boni din a yesira no ka bo bidia nke nsira why you nwe me na anenam na aka me ho nsem abi miemia wani ase e wa ha Sabby ho anunto na hima ne mpanyifo senkofo ho nsem na ebedi di ntina ifretutu kontre difa abusunya naima tada force no wose na rumsi anke ebedi asem oba ha mpanyifo atie nyina ifretutu oni masem kro kontre wadama asem wodoma da force ma na sonti Fia chame kontre chema ntumi wura na ntuna na hema itio mpanyifo na ma tena komia me mpani kanie mpani se suda kana kwa brana ko na kra na o mana no na frida bi asem mpani se abo bi hawa won se ne bon e ba ne sei pani se nkoti wodo enya ne gie na hima misi waburu misi waso yeso ye bi yen kaso ye bi ato aso anyema na da akon ye kromu ano e boro so kire se ni edikai koyin ko suonti yese braba so koyin community center ya bo afodie gigi man sika afa shemu sika na de odi ye de ma bo amesi community center ade de be ne ka adwempa na da akuya wi faculty kwase wa obaji bibia ye cement aso anwea wo sa betwa ye mpoase ye ngofa powder mfa frame na wo hempo twa mpoase ano na da nche ya ye ni baburu okura yi mo se nyine fere wo na da ako watete mo fry ni vie du motwe nyina ko hem wa komo se wura tafe totuo mo na sa no hempo ye sa no hempo ye meka se be bolo na ebe wa munya bi nka nese dia nese na hima ye keka be fu da mpa ye kama da mpa kontre wajije bi wo fa ba ko ne show ye na no dia wo bura no daga tam mo fefe ne ho swate je si e bona bombo hima ne kofie swate uko bo gama ya na to ne nsa no ne show himpo odo ani manyam yi da hina to vantie ne ntobate ja na ndi babadum susu himpo ye to fuku ko se mentie masere me kon ani to fu obadum na hima wadawroma ye kama funu na mpa ne kama no wadawroma mesra mi ka nyina no ni nyina dodo na bewieo mesi woburu besi wason se bibi kira me na to kro me nyina nim na wonim asemwe pa se jasi wa ha se ni na cha perform kaba fese kaba ye fe kontre nana mempanyimfo Yajo naima abusuya miti obru mehima miti obru me dinse ekantam eche nananom se adidie ya omudi medie no kura tuodo na mede be ye adwo kwasem makantam kese se mede o men be konkan pia na me hyemi ankasa me nua bema eye nanada akon ya wote hoyi
ne niema oye ni kurodua yi mu nyamra sam ahemfie abubu mesi wensi monato manfo nyina wo to wo mona everybody wam ye nyina aniema oye nyina da no yemfa ni akonwa kese akuya mo adwa mo niema oye nyina yensanhunu a egu akonwa yi ho fin kwasem medie ena maka no mekan sa no kura turodo ena mede tena akonwa yi so piao anim guase a odi gu akonwa no enti enne me sini pi sa mo nworo ne mpaboa Pia. Wanu hwam. Benifo. Papa da papa. Pachata da papa. Nananom. Via so ke ka mawra. To mojem. Sasu na so sum kontompo fidia. Ye ja wadwo. Piao. Anya da batu bo atwa so afrawo. Sada no ne mpafin wo. Benifo. Obeka mo ba so ne yeso no. E ka kire mo se. Aya na ye oti akonya so yi. Di obetu no. Onyama e. Okay. Me te Breka se da bei. E bre na so. Ani na hima a wa bei. O ka se di wo bei no. Di wo bei no. Agbo bi be ka so a. Never want to mem. E na da ko oti we. Oba hima bi twimu awu ye no. wo free wo krom e ba ye de oba ye no no ho wo free wo krom na wo ba mi fie ha no de wo ba ba ye no no ho ene de wo duru ha ka mi fie asem wo free fie yi mu wo be ware wo be suja na be hwe nkwam mi ni mi nua mo ye be twen sekan ye bobo ma e fa wo ho ben awura e fa wo ho ben di wo nkomo na wo ho nkomo dos what Openewa Nanadako. Oti kokoso. Hoi Kura, me na me kasa you. Nana dako. Enti nana ne da so yo de. Mansa. Eyo kura. Krowra ben Nanadako. nanadako Awonemi no. Oh. Afi wanyumri ena misima memra na mebeda wo nchen. Mansa. Machaji. she Baby na me she me oflodi so wa. want to so one free ankwa